ye na ye ne na afi yenko ensem fufuru wo de afutu sem sonko ato emabunu a omo mayimu anim se sabe edurubro nyabra eduru ana omanfo empena ene wadwaman esore party se krama afi no aso fufuru eduru onso ana omanfo tumi rewen kopia se enonum cigarette ebobrafunu obra kankan a chese etia nyankopon ene na henie na eno ena empanyufo bi omudi ntintima pa ye very Reverend Bride Agyekum Kobi ina ebio nso no osofo baako aye friend very Reverend Flex ya kwasi asiama womode ato emabuno nanim se sabra ni nyina da enya de a esefata enti wontwe wo ho mfiri ho enkanka emra ye di Yesu awodana Emabuna womo ewo Evangelical Presbyterian Students Union ya ewo Kajobija sekan ekrodua no emu aka womo ho aboma womo yinansa ede esi wona womo akọ campaign na womo nso ede kwa yenkyerkyere ede ama womo ho sabe ya womo behu no twɔkonkron no nsam na obi entimi amedada womo Jerica deku ya wono eye twɔtwɔfo panyin abedi akyiri eno ne Adom kase ahwehwe nkomo ya wo kyerɛ sɛ ekui afi apema ha nkono aduokron miensa no mu ena womo ete ya emebunu ya womo ewo junior high school na afese senior high school so womo fa dodo na no enetimi eka ho bi ya afi no ekɔ na wiye bi a womo ka womo ho bomu na womo timi eye nkyerɛkyerɛ no womo timi ebo mpaye ede SS onyankrompon eno mo womo no nka womo ho emfempem yenu ene dunan no. We also have what we call the social life of members of the group, where we teach members to also donate and contribute to society. Okasamafo ya omotonsa ede frɛ no ewo dwumade no ase ye mrahwebedwani a wo akan ye Joseph Kojo Ofori na okopie ho no no so de nsam dodo na no atudwa ya de srede ya wode to mabunu ni nyina anim se womo ema adesua enkonkan ewo womo so anim no mo nka mo hommom se bo abakomo ade na womo ntimi emma adwumaden okoso anso etiremu biem se emabuna hodo ni nyina no enkom mampanyi John Dramani Mahama ho na wontimi enkonkoden na wontu katasehye proye dream kanka maase sebe ya woman ebetimi afa ne ntoma panso ede efra na no ene wokyeremu se wono wabase wo besom ene jomanfo ni nyina so nka ne ho na wontimi ensom wona ewo akan empesa ne so sebe ya empuntu dwuma mapa ebema ne hom ne so ewo ho entimeso mo biara se omo madwumaden eye omo anant die ene no eti so ye nanom ene ye janom entamato ne ade no omo ntwa so no mo mfo musika mo besa ne ma no enhwe nkola na eba no so na nei wo hwe oba no ko school anu na ye wo koku adaase obeti enti ye behwe ye ma no so no ma ko school akwadim ewiase nyina ye baako be ye mfie miensa eba no so wan hwe oba so no ko school ene na wo de wo nka ho enti ye be strong enti am say yini kakra mitimi kai ene onipa a obo amema ne mother driver kwa mi drai no fura akumu a Mr. Cressy wanya ne baby ko on the so mi sa ebo maso ipi asore mu ene no echi on the so mi sa pot so mi di e wo school se ne madani MP a enye mitimi na MP o ye amanfo no somfo onyo hene wa amanfo no so se MP fo bi e ya hene wo bi so a medie mi o musumfo o mu hye me baby akora mo mfra me MP o mo mfra me fapaye edi amepero no enti me do mase nene ofapa ye yenso ye dawase na mum we ye EP adesuafo omunhwam de kese omkodi ye eho ena mrahye bedwane owo akana bato mpesua so wode sa enseme ekoto dwa no na asofo ne nsema wode to mabuno nanim no na kyerese akwati se putogum ni hwegum ne nyina ekokwansankro na mu ne nyina ye futu a eko edema mabuno se mra ye ka Yesu awoda no wobra etene ena woso wohwe no de si wani so wofo ho sio sa afode a etiase se de be ya dodo na nso ebetumi ahwe won asua won Edru bronya se na Ghana manfo nyina no eka kai agyenkwan ya wo no ede ama wo mo ne sent dodo na no ene ya no mbo mo homode so mbetwe mo ho edi efri boni mu na se ebre ne so na 31st night no ebedura nipa dodo na no agyetwi na wo mokọ asori dem kotwen se edumienu no ebetimi agba wo mo ewo ho se be yom benye onyankrompon no animadom na wo matimi ede ewura afia edi animu no emu eno enenam so ma wo so fefenye oda presby asori no no ewo Honi Valley Reverend Bright Agyekum Kobi woni was of opinion won so eda Methodist asorinim ewo Honi Valley Corner mu very Reverend Flex ya okesi asiama won waka omutiri apam ho ya won mu bisa emabu no won mai mu se ene krasuban money ben ene mabu ne wo mu edan ne di wo kire se 31st night ne se nyen sanoma na ye adwaman mo enye sanso na cigarette no mibie ena mabu no wo mu edan ne di eno na asofi mi no enam sa ye so dia de srede eto mabu no nyina nim se afi die wo mu masuban money no empire wo mu
31st night wo de wontimi ada na sɛ wobɛtimi so akɔtwe wɔ nyankrompɔn n'anim adom ɛwɔ asɔre fie sɛ wobɛkɔ akɔbɔ adwaman anaasɛ wobɛkɔ akɔtena nsanom na wabro sɛ dontwam ɛde ewura afenum de enya de a ɛbɛboa ɔmo de nsɛm nyina ɛto dwa emra Adom kase yanam sine Simon ahensa ekopie mu ɛwɔ ɔmo asɔre fie Osofopany Reverend Castro Opoku Asare ya wono so ɛda Apostolic Faith Mission International no so ano ɛde adesrede ne yafutuo ɛma wofo dodo na sɛ nyame ɛyɛ adom wo kyena akoyɛ 31st year na nadwe bɛkɔ asɔre dɛmi wɔmo ɛmo homɔden so mbɛma wɔmo ani ɛko wɔmo mofra ne ho na nsɛntɛm nipa bi ewiewia mofra ɛwɔ asɔre fie no wode oba epia no ahwe ne yie sɛ bɛyɛ a wɔno kwa bi ɛmetam bɔfra no ɛmfa no enwame wɔsan so ɛsra aposifo sɛ wɔmo mama ho bambɔ ho nsɛm no wɔmo nyire mu pampee na 31st night obia entimi nkɔ asɔre enkosom otwedi ampon nyankrompon ya na eya sɛ edu 31st night na nipa bebree edwane ɛba asɔre dem ɛbɛbɔ mpaye ɛbɛsufre nyame a wohwɛ a wohu sɛ ebi nipa no na brabɔ nyina wɔ dem Kristo nanso ɛno efo no sɛ yapa ya kare nyina no na aise nipa refi ho na omasadom ho san akọ for niema ense na emfata na odo ho kokoto ewiase edo ho hyehyehye ebrabone ebinom ekọ disco ebinom ekọ beaches ebinom kọ miamia bi atete saa ewom na wie na akọkọfo haw ene ewuo ene de ebre inipa enti afutu amede ma titru emrante ne mabawa ewo saa festive occasion mu Christmas ebremu ene se emrante ene mabawa titru enhwe wo ho so yie na 31st night na edru na sie nyina ye kwa sorry dem se ye kwa kobom mpae a aka ye nyina etumi am ye ho kwan ama abrabo papa etumi adadi ewe mu na nam so me yakopon so nhira etumi ayendia na